wa hu ne nkasa ye bobo hu yetimi waawai eno nko ade ye ade de ma obi ema ne bambo kasa ewe dodo a memekan no a me de be ye se nipa no agese wo obetimi de na to fom no wakohunu sa da we na me huni mekan ye no na wo so wakokan e de aye bibi na ebie betimi ama nipa no e bambo no ayaya ama na to fom because say abe ankasa esi ewiase no he ne wo na aduane na die firi soro bepem fom e wo ni dwumadi a edi sa kuremu semene eye spiritual de obi a ni onya attack wo ni dwumadie mu ade bi a woye bia no to eye back to sender semana we mpane ene nadoa ene ayim kokko ye twitwa ohun ene maguase pa wo de wuhu a ubehu say ne ma ye de eguase tu dwale a obekwa akoto saa na ma no kire say yaya ma wo say nipa bia na wo no de o se wabela bomo ma ho nto anaso wode wo how be tools ne ya gisika no kototo be ye saa ne ma ne ma wo wia wo kodwale a ne ma na eguase no wona se kire se wo Ghana ha na se ye de ma wo de a eno no yetimi fa bibi te se pada ne buru na ye de fra saa ne ma na ya mo gina so adwale aya sometimes nanano se mo ye soap bi de mo bia adi ntina mo prefer be use alata samna Srowiase TV won Srowiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa woni ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase ebusafo e ma munyina akwa aba na ene ye de ni achirimo ye maame ha yi de na che se wo hwe table yi so a ye won han e wa ha Srowiase mu hu se ye bi achepa na ene ya twapri maame de ba bedi nkomo yare na adoso na enure wa ha na ye be hwe ne spiritual side na hwe ne physical side sunsun mu no de ye se ebo obi ma asa na yare na afa ne physical no se yare no betumi akwa na se ntumi nko yebesua ni nyina wa ha no muse ene ma bebre ene bebo so na ansa na ye be ba han no so no ye ne ma mbedi nkomo mmiri ba akọ bi na chese ya sha ase de haban na to so na momi me ahwefo sa efrem me se mahu video bi a wote nso so so come from na afi wote from so na washa live jacket on monti ase o frame ne hwebe o frame o frame na so na aduane e de awefo mu de mo ye di mo chi a ye be dwane akohye nsu ase agya mo enya kumo eye life na eye life okeke na meye na wo kura wo ka kire me se omo sa kan se akire no hwan ne tu mefu amenyiye me amasu na me ne di nkomo but na wo no so ye me rough kire se jacket no said ya me share no nya sa pa na wo suro nsu a ye hye jacket no ye nhye mie bie said ya wa hye coat bi a waja ne sa ye wo kwan a betutum aye wo mun kohwe ne ye wo ye wo kwan a betutum ne ade kire se me twa su no eye life afedi sa tosu bi me suro no wan hwa no wayi mi akosha ase me su kwadu ne atadwe no me mpani die me pefufu adi me pefufu adi nti awefo eno de ye besere mo se be ye challenge to me ena honhom ade a eye wo ankasa wo de akora no omo ya honhom se de mu hu omo te se nipa su no omo te se nipa su omo ye different kora se be wudi nsamfo a obetima mo hu nsamfo na wudie omo no omo pa de papa ena wo mo papa ni mu na no wo be ye ohun se wo ye bone efo nso a wo mu yi ema wiase hu ne se wo ye bone me ye nipa ebi betimi kora base na mafom no ebetimi abase ebia omo guo na no akakasa bi ebetimi abase wo mo kora na omo gina ono adwene bibi enti ewiase de wo ne honhom ye ade a hu ne se wo ye nipa ena honhom ne ye honhom se be mi ya na me kom no ni nsuo sonso na me nam onye me bone se okume efise me ya me gimi hutum se me nya ne bone na emom no agoro na efe kire se me kọ no me ma me mo so omu suro se eja me kọ fa ne suwe na ebi ode me kọ na wo mu behu me na ache fise ta ato yen
ayakonfo bebede etu ono ana di jacket no ma me say me kwa me nhye se de nsuo no mfa me nkonti se mo hwe ya ye ya akonfo mienu ene ye de hyehye ena cameraman hye baako na emom ye ne se ye kura ye nhye wo mo nye nhye wo mo se no achiamefo ni mikuna ye no mo ko nyina ne se da bi ye nye nhye na nsuo ne de mo ko efiri se mo na mo ye wo mo wula entu ombetime de mo akonti mo hu hia ena sebe ensuo no so ayede enkrofo ma ya chiamefo ene ade nam so no wo meye ade a ebema wiase abeka ho asem na emomeme de obetime de me akomra wo pibia nyekum obetime de me akodi mfie mienu mfie miensa mfie nan ansa na ode me aba na emom menye ready say menene ko nsuo na se akostay ho sa efisese se me di fufuo na me bo abrewa minya be tetu 90 years dia sa amene me didani bi han yo ne ti ame for sa na TNT boni bi anim mommy asema okay eno kire se o share life jacket na obefa wa onfa wa na se wo ye ready se wo ba befa wa wo jacket ne ye de ma no wo de ne de ye sunsu mafam tumi so obekun a na wa ye ne boni ana se bibi sa wo no ofa wo ne wo jacket onfa wo ne wo jacket obekun obekun na sabi se omutimi kwachi obi na nse ya se mebozo mbaako wachi obi akuno efise wo nipa no ye sisire sam odi bejai ade ne chi nipa no wo se da enyo no wo se wonyi ntum se yampasa ono na akọ baabi na ade na chi na enkuno ani na wotwekora na omo bedas wo mu wie hu asam kura nipa na yie kura omo nye so entitu media opa shekem obekun opa tutu amana wa sha ase obekun entinye jacket ne de nka hwe eye life aguro ti ahwefo yesere mu we de mu fa ma ho yesere mu we de mu fa ma wana momi yate ase esa na denti na opese ene wo kira haban yo ahaban ho adwuma ma ya che me start me dwumadi nyina ya che de a ewo fie dada enya akyede a sebe enifie eya akyede a me no omo a me beto wo mo wo fie nyina na ye duro omo ye ena me danso nya se me ma omo fa buku blewa me da ya me nya ya tu na me nya metnite ya na mafre me baboy na ma kire na dukro no watwero na ode ato eti we mo kura de ye mfikyire nuro ye kan nuro kura na enuro na nkasa no ukodan mu a anase me wo video bi ada no ye yiyi nuro ni bi egugu ane ye koye ho adwuma ohwa bi a metima ma odi ato ehwa ama ahwefo ahwe bi we ne de eno no ye mfikyire ade a eno de ofa mfikyire ye wo nuro ankasa eno so ewo ho na enipa hia moa tembia no ye nhye dan twa aduru na so nkrofo freme agi aduru emom nya omayalesa ti nesese ye kasama ewiase hu ne se saa nimdie ne nso na bosom de akyeme na namo de adome na enye menko a eye fiade enti no se ne obi a hawtie bia no wo frɛ nko a no onya gidie die a ono so benya na yalesa eniti na hu eniema we nyina e wa bia nso woni dwumadie eniema egu hwai bia woni dwumadie ahaban ba ko betima di nsamo ne betima sayale enti obi a wo ne dwumadie edi enti ye behwe ni say first of all ne bedi kan hwe ne spiritual side no dwumadie di osunsun ansa ne aba no physical side no enti ne ye bekọ de hin first yo ne sunsun mafemo no say bia meka ne say obi a woda wo hu ne se wo ne obi da saa eno no woda na so hu ne se wo ne obi da etimi ma wadwuma sei etimi ma enipa mpe wasem etimi ma osika sam ye basa saa tami owui susumesei ene nyanyamo ne ade ye wo eniema bia ne banchan ye wo niema bia se wo Ghana ha na se ye de ma wode a eno no yetimi fa bibi te se pada ne bru na ye de fla saa niema na ya mo gina so adware wonhunu saa niema ne biu na eno kro na so no saa kuramu semene eye spiritual de obi a ni onya attack woni dwumadie mu ade bia wo ye bia no to eye back to sender semana ti se onipa no ye ho ade na ye de ma ye nhada nyensi wo
ye be ye ho abusa na ya hwe wo nipa no wo hawo wo yawe wo problem kro no da wo ntimi nna no ye be hwe na ye hunu eniema because we na ya ye ne saa no ye wo perfume bi wo wa eye spiritual thing edi tuwula mu we mpane ene nadoa ene ayim kokko ye twitwa ohun e wase eniema guase eniema guase wo hu ne semana saa keke eniema guase pa wo de wo hu a wo hu se eniema ye de eguase tu dwale a wo be kwa akoto saa ne ma ne kire se yaya ma wo se nipa bia na wono de ose wabela bomo ma ho nto anaso wode wo haw bi to so ne ya gisika no kototo be ye saa ne ma ne ma wo wi a wo kodwale a eniema na eguase no wona se kire se ekọ back to sender ye back to sender seminary se ko nipa no so na wo be wi a we mu o wi yindi kan wi no kata no so ni wi no sa we no ma kire wi back to sender no ye pese yi hu apart from empane emprego ni ade na ewo mu eniema na ewo mu no akoye miame spiritual ade a me ne ma honhom na eye ye wade bi wo ho no ma ne nipa wo di betutudwa na wono nso wapana ne atena fie no wakoye enye nipa no so adwuma na akofa problem bi foforo de aba because saa semana kuruye no so wodi agoro na ye kase mpane ne ade na wo di kokodwa na akonante ko hu tumi bi ne ade a wo so mpa eye wankasa wasem efirisa ye wo niema ne enuro a ye behye aye ye ho adwuma wo na ye de afra e de aye saade na mawo etisa wo kasa wo pese wo hu ne ewo mpa eniema bi so wo woti ase niema na wo se yesi obia ne se na osibi ye na ade se na wo kasa wa ye wi na ebia no obi so akoye ade foforo na ne so de eyi foforo be aba ye nimisa wo na wo kire nti se nipa ne pese se wo ho no oba okohwe obi de ai nipa na behwe wo de na wa ya bisu se enye adwuma because kasa wo ne ahonhom no e kan ya nsa na oye nti je pese se obetimi aye e alata samena ka ho ai de woman say we de ya alata semena pe na alata semena no so no enye bia keke ne de aye tum no ase pipa wine no eno ne de ye mfa semena bia amfla ti niema ewo mu nyina ye nnuro a eno so ye nanamu nnuro eka ho ansa na ye di spray bi nso aka ho ansa na niema na egu ase no e de aka ho nti wei no enye me pe mada ene ya be kire me de sese me ye bia ena me maye nti omo na ka cho se fegu kura musi ai nti se obi ba obeti efiri kura no magua dabi se ya bro kire nyina ye de kose ya onkata so se ye mfa hwe nkata so enso DHF de ko a wo mo hu ne se sa na ma ne ye de mane wo mo ho pa obi anso e di bia ma ne bia ne nsaka ne de ye de ko pa ye de ko yate enu ase esamna ya waye aya sometimes no nanano musamo ye soap bi de mo bia adinti na mo professor mbi yusu alata samna semna bia wo ho enso no pe na mofa sunsumu ne kan sunsumu no sa alata semna no so wo ne o mo so de ye ena sunsumu afamu bia no ewo ade a eni tumi eka na waka choro se fa ye me hu bibie de ema me etu hu ne se ewo wiase de nanso ewo de ye ewiase mu akola no ye wo aduane bi wo hokola na nipa ye edi enso na ya honhom aduane o mo so pe biti sabitie o abetie de se ye be fa na tia mframa asem eto ne ade nyina se ye fufuma ye nanam ne nti no ade bi wo ho a wo hu ne se ye ade na sunsun pe na nipa pe nti sa na etie ewe se bia semena me dudwale a me kala e bia enjimi na me dedie me dudwale ejimi ba untimi mfanye ti salata semena untimi mfa wo semena bia amre e na alata semena no kora ukofa white wine na ye de aye na ye mfanye efise semena honhom ne be kire se fa ya de we die we no a me ka ho asemi ene semena hwehwam nyina ye de e ka ho eno de semena no hwehwam etu one ne nenam woji we yesi so odi we ka ho ti wodwale we na epipa efin sane akoni pabone efo so wo wia no abefa favor de
e de adware na afi ade a wo pe bia no won sa ye de aka nti no kire se ye be di kan dwale wie ma nasa asa ne yakowe so sa na tie pepepe yate ho na se eno ne e favor e fa da area no yes ye nkofoforo so yo sese no de ebiem na wo pese ye nka se wa wie favor no favor soap no spiritual ne de se ya kasa afa ho awia na ye nde no ansa se ya ndi we se no enti ye mfa foforo na no so no we no so we say belewe eno ana afidura Christopher no mo ye dey omusina de ye wosia na anye no a menkensu kwasi say ye no a eno a so no we de anini say ye dua na enye dua na say we ogbo enye yi ebe ye we eme be kire wade we kure enyini we no ye wo na ade a ye de ya etimi etwie nipa soka etimi nso ya ade yetimi boban wo hu ne nkase ye bobo hu yi yetimi waawaye eno nko a de ye ade de ma obi ema ne bambo na kase we dodo a memekan no a me de be ye se nipa no agese wo obetimi de na to fom no wakohunu sa da we na me huni mekan ye no na wo so wakokan e de aye bibi na ebi ebetimi ama nipa no e bambo no ayaya ama na to fom se wate ase se mekan we se bia mekan no 50 wow mekan no woni hobi enti sai na wo be kan na de we kura ye be fa kan no de aye nipa na de no oboa agese wo be gifiri meme ho se mema mfa mo wontimi nsan fa nse nipa ne bi se ye nim se na no de mu ta yesu 777 na mo de wo se wo kan sa wa adwene na wo ka na so mo de buta yesu 77 na me kan se no ye wo adwene but 40 days wo pese wo ye ne 40 we enye 40 days asem enye 14 days asem eno ye wan kasa wo yi di agi nipa na si ho for bambo ene ben ti wo yi di agi nipa na si wo no mo no bibi ti so ohene panyini bi ope bambo a utimi di we no efra ne ma ne ye na we no ebe frɛ mu asankase no ewo dodo a wo be pan no firi wa wu mu enhya wo sɛ ye 40 nafa anasese wo dodge abonsamfo ne wo mu a ye be nipa a wo hu ne sɛ wanya bibia na opeso wo kun anaso wo sɛ wo fa wo japade ne ade no ye de saade we dodge ntime no me fa kora na bi ohun metimi afa na mapa mu mienu na abeye 20 and a half wo be de wo hu ene esisi ye hu sa de be kwakutu abe na betu ane apempan ni nyina ene wo bebre 200 years untimi nya ho because say abe ankasa esi ewiase no ne wo na aduane na die firi soro bepem fom ewo ni dwumadi a edi enti enuro ne de edoso omi yenwie abe kase na kase de ye bambo kase no ekwo nipa no ana se ekoye den nipa ni ntimi mbe ho eno de aye sunsun asem kase alisu betimi be ni se eno no eye oduma nkomo ade a wabo a wono no honhum no ye yabosom ne kire ye se faade we dodo a wo pe no fa fra enuro na yam na fa manipa no na se nipa da se ni timi kotutu bi ehu ni se dodo se na afa fra ye de a ansa na otimi di nipa na tofo etie no so eye na aduru we so woni eye we na nkasa so woni eye ene esisi an se we wodi eye de a na enwula no so wodi eye de a ni yedi ni nyina ho nkomo wo de kan kire nkase no enti emfimfi se ne den na eye ni se emfimfi ni se no sa mfimfi ni se no o se ebeduru emre bi se ya if edem say ahonhum timi wura dem ahonhum etimi wura dem pa on se wukọ anim ho no mama saase ya no so obekọ ayetwa bi gu ne so we no yetwa bi atwetwera saase ya because we ne eye we na kwaye spiritual ade nko a ase ye de bo anipa
wo sunsum afamu wo ne hawo wo bi okura wo behu ne kura no saa wo mo haban na no de aye mremre kakra no ni ade no wo se ne kam kura na wabo bi no de asan kam wo ne emaye we mu la ne abayifo nchakora enti mu nyina chese nya no nkoa enye no yes wo ne pra yesutu wo ye dai omutimi tena pra yesutu yes wono no etena pra yesutu no ninti ne enso ye de ye bibi na se ni wonsuro because watena sutu dia watena we no ehwane e de atu wonso wonim dia wo de no abetimi abere na se woti ase wafa playe atena so ne playe e de atu a sese wonso wohunu ne wonso be ya eka nipadua ho a ono so behu se wontimi men no eti ne ye kire se bia wone woye eti se wono baifo no wo ni se tumi bi wom to wanya sa tumi ni bi etimi di tudi a wotimi de hu so ade etimi ka no a wodi dwala na wodi ye bibi ontimi men what you say ndiwe ye fo abaifo enya baifo nko a wo eye niema bebre nya baifo nko a eye niema bebre we say ubetimi abone po ewo niema ye ubetimi agina so ye wade a ebekire ubetimi dwale ewo ne ye de ye no ubetimi aka bi akire ye se bia me bone po sei na bia me de dro we sei ka ho na me ye ni sei ye be ye sei o bone po a o bone po sei yo ubetete ubebone kese ubetete ubebone kese example na me ye na wagina so wono no wo gina so a de aka ne de eye between ne ni nipa nasem enti wo de for example wo de family ebi wo be pe ne ben woti ase wo bo so na obi abu ne kwase a enti eno de wo de ye de ye wo ka se bi na obi ebu ne kwase me mfa se bia me obi ebu me kwase a na ma abɔ ne kese na ma gina so na ma ka ma asem se nya no nko ane ade a obeye wo be se wo hunu won se eya na de wo mu ne se wo kire nsemu bebla obi nso tifi a ofa ye nso we akoye sunsun asem wo hunu se ne obeye ne yi a etimi de ohaw bi brew etimi de ama mi bisa wo nso obi ohaw no obe kire ne straight on fa ho nso obi be ya no obi nye eno no de se no de agoro bi no odie wo ko kire nipa ni straight wo be ma ohaw ato nipa no so firi se ansa na bi ade meme kire okra obeye no ye woni ma ye masuma ye bibi nti na wo ye sa eti e woni ma esa wo ye maboso mansa na wa ma nipa no kora ye ebi kora na obi ato na duro no odane ama nipa kora wo be de wo hunu na so fitin ya wo te se yesise na ya nkire we no nso akogina so se wo kopede wo kopesika na akopede onso obi o ha se ebi a pe abebele pe adanchene na kabom wo kabom afa ebi a nsu ofra fa peti mfio obi ebi eniboni bi ntimi nsi ho na eniboni ntimi nso wo pa kire obi sesi ase yeso wo mfa de we no okoyesi obeba be tro se wo kwa hunu hwe obeba be tro se wo hunu hwe ade bi ayeye bi ayeye sunsun mu adwuma ade bi ayeye bi ade de mpanifo ta ye kire ye ma waduro kula na suma no kura nuro na egu wo no we ebi eye stroke adura na se ebi kula na me we ye stroke de eye nnua bebre we ye duro we be esa yale aburu be ni yenka wienwe beba no so me de ye example a kire na no no kula no ansa na wunipa no kula no suma nde be ma just wo kire ye duro no enye se duro bi adawa na ya fa bla o se ginanom wo afre ye se wo yare wo stroke a chiw anasa wo asi kire yale wo ye kan se pressure wo we ya ye be ye oho abuso na no no kura ye de beja nanamo ansa no wo ma be kire se mumfa duro we na mumfa nkoma nipa no fi so wo bi aduro a wo de be ma no wo bi de emfa ya ti ase se blood group ni kura so bi ane na de ti ya se wo kire we na wi and de ya kire we because we ne de aye sunsun ma de eno de ewo na kwan etimi se ya de ene etimi ya de ye ya de tu nti eno de ye asem okay ti yen san fa sunsun mu de na haban foforo yo eye tami owu we enso ne susumesen yen ka tami owu ni we be ka susumasa
se eno ne nso nam etimi nante mane yiyi ba ka we sunsum sem no we no nko ade we se wo ya wale sem tami ewu asem na ye kan wo tami ewu na sem na ye kan se bia ya se wo abana we do ade bi ho no mo a wo di bibi be ka ho nti se bibi na nka ho kan ro ne yenko sa tami ewu de me meka ne se ono no de ne dwumadie ne se opamo adebone enye efiri nipa ho no ono kro na so timi se nipa ono kro na so timi ke nipa bom ti yetere na ni dwumadie no edoso na emo machire wo simple etimi esa nipa yale ekora kra dan wo kama wo oh eno no tieme eda wo kama wo no ena meka se etimi se yade etimi ya ade yie eno kro na timi pamo ahonhombone ena wo pe obi wo pese wonya tumi partner wo mu nso a tami ewu wo ta yusu ma wa oni padua nso a eso wani pa se wo be use no wo be we ana wo de be dwale utimi dwale bi utimi wibi utimi kɔ ne ho ne kokasa we tami ewu utimi kɔ ne ni di nkɔ we do mama mbisa asase me ya sometimes wo be hu obi no otitami ewu no de kwansi egu ase na mamre no ana se no na me kire se obia ne se no ye na mamele de tene tami ewu obia ne se no ye na mamele because eye honhom na e kire wade se koye enti no obi on mo betimi aka se fa titisika na kogu no betimi so aka se fa 20 pesos no ebi ase obi de miensa eni nti na me kire wo se sahaba kutobi no obe kire se wei opesa wale sem ye ya twiro ni pani diri se ye ni se kapom chechire fakotoa ebefa ukoye a emfa age se o fredi wonimu de ansa no no watimi aya ade ne de ama wo efise tami owuo na wo hu ne saa no woye powerful pa woye niema bebre ono kro na akra no sabi sa tami owuo we ensam wo de opesa wo di obi nsam ne kra ade bi opesa wo di bia sa tami obetimi de na ye nti momi yenhwe ade tami owu mimi ne ni menya konfo na me kote no ehu so bi de kwanse gu asam so bi de kwanse ko gu ase dwumadi be de me hu ana esese wo hu me no me de tami owuo ye niema bebre ma nkrofo na enye tami owuo ne nko a o ewa mamle ne amane a wo nipa no wo beye ansa na yakotami owuo no ho ne na kokasa ansa na honhom no ne ni mienu on se dia na ewo mu nyina ne se obi wo ho no mu a wo problem mu a wamfa bibia nka ne nipadua no na se wo se ye bambo nko a na de wo nipadua no mfiri nko still ebe koso adininya sebe obi bebo ban a ebu etimi kire se yenye back to say na semana mane no what you see na efin bi aba no obi okro ono ana kofa fin na mane ho obi enipa bebre kofa problem na nkasa mane ho to wakofa problem na mane ho no wo de ma abosum wi a eze se ope bibia obedwale a honhom ne nsa me ha ne biem sana etie se tami ewu bi di bedware a den ne no be ka ho ansa ro de dwale tami ewu de free ye kan ni good side yo tami ewu de obetimi de tami ewu susumesa e de nyanyamo bancha hahan nyina afla onya buru no me de ko buru side na se bia ne pada de na me de ni wura spiritual enti no bia sebe se ebia wo hu mfa anase niema bi wo hu niema bi su yi a eno no wo be kire nipa no be yenso ebia na wo enya good result obi benya de wo kire obi betimi aye akonya bibia ntai ne hawo nachi na se honhom bi ena edu nya wo ye we na wa amamra ne amane ese ye ne ahom we no so kasa na ye yes no no ne de wo hawo no so kokasa se sunsumo mu di asem ansa na wa be yusumpo afedie enna na untimi na wo beda obi okoro wo ye panyin oda na wadwonso eno ye honhom o debi na ye didimu no so da no oh debi didimu no so panyin na wanya be se 40 years 30 years wada adwonso ase didimu no so so obi wa on se obi wa no wo so da yo debi enya dwonso se ye one day pe na atu no ota adwonso
Ti no eye sunsun ade bebre na tami ewu no yesi ye wo mu oba na bema we na ye oba na bema tami ewu no we yesi obi e friend ogoro ye friend say ogoro we ye oba no ana me bua omo ye tu na soso no bema no na no ye hye bema na no ye hye nti na ye ka say ebi na wodi abetum no wa amfa sunsun mu ankopɛ ade na obi bɛkɔ se pɛ bema ya ade no akopɛ wo ba ya ade no o se wa wodi asɛm na betum nti no me de bia me ka say ebe ye bi mu no no afa oba ne bema no de wo mu nyina ne say ade no de wo hu ne say wo nim no ana say bia ɛho akwan no dewe ayeye fa ya ade no enka no wo sa ade aye kai ekowiase nyina o so obi wo nso a obeba be ya amamre twetwe sika akototomo abe ya amamre na afi no sesemre wo akwantu mu na wo de be ye ni nyina ama no te se we mu no ebi frafra wo aye de be ya ama no no ade ne ho na oso ene mu titi bi ma na me na me fa nwale o ho nto no kura ya ba akopɛ hwe nnuro o mo akire no TV so akire nkrofo nso ya obi wo wono ma na ne yafunu ye ne ya we say ya ka ne sen wo yam ya wo ya o de be ba so ohu enti no ye wo ade bi te say sebe ye kire duro ni akire kwan a wo yare a fa ne serious na ye mo na ho ntow na beda suma na se because said ye can say yare ne bi e wo ho a nye ne nyina na ye wo awo yale na odidi buru so ana bibisa na akofai ebi won ma ye to ne yato ama ye sunsun asem te ase ye kusunsun de ye no ye wi a na afi ne hu na mani ne abre wunuro na sunsun na ta ndu na chi na ho ato ayefo ne se nana e hwe ndro ene yare ene dwumedi a edi ya kire na spiritual side no o say me bo abekolo ya we kuro ye ne so aduane bi mu su ne we ye woni e ma eno no wo be hye emefin ene ehye wo de be hye na eno no obi wo ho a wo se me da me hu se bibi ne nam dem ase mununtum bi cheme saa ne ma eno se wunya hye ye no ano no saa de no wu hu no bi mu apam honhom na ye den efiri ho nanso ne nyina achi no kura no wo be ye no wo di wutumi ne wa ho de ne kasa kire duro na nsa na ade amanipa no yati na ahwefo tami ewu no me fan ne means and ways be ehu nipa kro de sa din ne ma haban no abeji din sa ye be di hu nkomo anya so menim se na nimdi a oni nipa de media me ba beto ye ne ye fe ne tami ewu enti menim nipa ode tami ewu no edin no to tami ewu na ene na se ne obebusa haban bebele se ye de na nyinya susumesa omo nso bancha nyina omo nso benya ase edin se eye tetete abakwasam na menim de obetimi nso akere de ti se suma ye sitire so omo kura no ya se sitire so na so ma na no no kura no suma no kura obeba be kire kura obeka kire se nipa ne ntia se anti no won say suma bi wo ka asem oka adekro na ebia wu hu ba obeka de obeye ye be hu example say ewe na suma na eka me hu suma bi a obo abo bi din pikon de yo se bo no wo kasa ni mu no twi kasa ni mu no me kra me yam hye me kra ne yenim to ona iti o cheche na che say ye pikon aha enti no ya nya ye be free be nya suma ya oba be chechere de ntom de we tu we de ntom de we tu we ahefo na che say enne banya na ene di hu kuma special side no ha ena ye di besi wo bibia na wacho comment section no na bibi ha wa na ofa na number no wonti ase afre no obechiro mu e di acho yada mase